amambre na amane de a yentimi enya ocheman film ene sabre PreViewGh ye beduru oforipani fie eha ena ne ye bedi ohum na ya bodwa kese data na ye de akere amambre ne amane enti sabre PreViewGh ye bedu ha a sabre de ye be koso ne de ye be banyina no ye mamamfo anase mepe mu na mahu achemfo no wo mu free adanse ye ba no wo mu de okon anibre asrasem. They came as warriors enti sabre na ye kwayetum mejire odum owawa papa amire watakuo no ne ade sabre nsusu na sabe enyani nei asebo jata bobo kankane no wansane no ne ade enti wo mo bae na o mani abre wo mo de kon na beji asase no bebe o metumi atena enti na wo mo sabe aduasan wo mo de ehunahuna ehye wo mo neighbors no mu ese yehum yenimu ansa na obeba se obane aba behia no hwe na hunu se yeni ba bia yenimu yehum gise wabisa sabe aduasan bani ze gise wabisa woto ansa na wamene adobaba se wonye krado a emfa emme temtien emre sisa emre ko no atimfo se ohumu yehumu we have an insight into it yemfanye empuntuo okwan ben so na yebetumi aboa yen ho okwan ben so na yebetumi aye development aginse yenya enhumu bribia no understanding the problem so obehunu problem no atiase ani ne edikan you have to get adequate insight eti yehumu ese we ni yen hawo yehia ngomasuane ngomachire yehia pomuden yehia se yensuwansuwa ne yensu abrane ye boho ban yenkwaye ne ade ye ya se no dodo etese hweso ano yehu we nyina ma planning sa ohumu asem na no ninua english ne beka se ne cousin eni susubribi anase susubribi bribia wo ya dwenhu yi bribia wo ya planning ena fibia wo mudie na hyase pa no na ye won ana wo mo wo ebremu no ho eye tafofo no ana mpo no wo mote eko bunsu nkwanta bunsu junction ena wo mo nyame ye wadom nananom nsamanfo ye wadom mo nya ohumu no akire wo mtu kotena ni baby wo mote wotafo dadamu no ena ochiman osajifo afia pema hankron adi okono enum 1995 eye ne se ade papa ndi ese ochiman nyina di ohumu insight ne planning susubribi anase susubribi o ya de ese o hihye ne yie na odwen konkan na odwen se ene hu hia enura na hu hia na mo ne hu hia pa ye ochina ne chinachi ni nchirima titide no ene nei ensensa ya bam mewiwe mu kakra ene menkasa matena chema buakwa eye suhu municipality makura ni de nsoso hona me ko school no ne ade niama hu ne se enoma na anase nuane na no yedidi humu no ene ebi ayira ahabayire ye bayira se bi obi nse da nua ahabayire ye bayira ye ntiantia ya kwa ese asobayire na emu no nintintin mu no ewachen asobayire ahabayire ye bayira ewopom sabre ya osajefo ebue kwan se obi atimi di bayire afi wo mutimi tusi pom ene ese eye nafuo enye nafuo eye na saso enye na saso eye amamre etise fanfare ene ahabayira yira kra aya na kuku asebayire na kuku asebayire enko ena ahabayire enko kanino na ehun kakra wom schoolfo ne nkwada etore bia na ye rumors otehene edi afio yedi ohumo wanhwe a otiba yira no ne ade ntina ehun wom eya obahwe no na owofo bi kura mbese ne ba ebekwa bonten no ne ade nei no enkyirase bebre aba multiplicity of the media ebia ne se mo madaroma mo station mo eba nsemani no ne ade emma fe obia tiase settlers kan no na sebe anwrani efri volta region kroboni free mid volta Kyebi free Kyebi area waba betina Akyem asase so odokoko e de ahwe ho ne ma e ho ba Akyemfo emfaso e ho ba Kyebi emfo emfaso
na so san se onye chini no osuro se anwe ono kra ekobata ne ba yira ewodwam ene yi no enibuya ba media increase entrase bebre abanti no obia wa hotoso se ye nyina ochiman ewo municipalities ni districts bed is enson ochiman ewo constituencies edu ni akire we num nyina no se wotimu se wo ye chini by birth se wo ye chini by marriage se wo ye ochini ana wo nyo ochini ne mo wote achema sase so no ni die mu ni ahobrase so betumi aka se ohoma ye nyina anji no sakra ya ba mu no eye ehu bi ya wo ma afri mu enoma na wo modidie aduane ene we se me se atade a wo se atade kan ne na ye kente nko na ye ntoma nko ene batakari no mu ni ade ene ye no wo ho ne mu no ahofade ahoro aka so eka ho bi edoso emiye hu se bribia wa ne mre wadua aduane se bayire etese uhunu se bayire no etese di ebi abosumi du no na fe na abo eni okomachi enkonkotu bayire no nse no watiase yesi na eni bayire a wunni hu kwan se obedi udi a obewu no kwase me wi ahudi anye kra wunwu na ema udi ne ehu asotwe bi o ne be ma ho eye omanfo na nkasa yedie emfaso ba kwa hobi oni se minsuatura maka se ukuada wo saa afashe na wodwene mu no saa ukuada no obi biara ensiesie ni fie nkuku ne nkaka nyina remu ayefia rumu wonfitire baabi afu kodo sebia duasa mpo se obi wo a wo tirimu yare kra ebia ne ho ayefinu mu ne ade da no kwa de monchiri ne nware no cleanliness ye kwa kobo akwan ahoro a ekobola so ankwada de bola ekugu ewo ho ye ko akobo akwan ahoro a ekonsuom ankwada so ahina eso abokiti ekosa nsuo eti anya hwe kra no dako afibia de ye kwa akobo na mpani nyina aka woni aboni yi eho mfa so bebre na mafo kra bo ya ba bebre say ni baba say mpemaduo no 20,000 people meeting here today bia na mo fasi enire nyame na adoma na obenyo obi na ni eje ne ho oba nya ne kunu be ma nya ne yire efisa bre ikwe nso so afei na eto ahoro atete ho no na womo esom oforpani adwa benkum nifa name them enkro mechira we enkro ahoro ahankono ne miensa 910 villages and towns ena wa chimu ebu akwa obi a ho mejaso otua kan na obi de PreViewGh obi de sikafuturo ebia asuhina ketwa no mo ne ade efisa abre ekoi it is time for accountability se utwa busumi a ebe ye kita wonsa na so anyo osana ye month of accountability wo de ka ze gogotua se wanhwe yie na wanfa ne a nana edino ewo no ankwankoma no a ahwe ya na ye adu mfaso ne bebre fact ni die mu ne ahobrase so ene se nana no ebe ma wo mani aku akwan ya ombefa so ama mabu na ni age ho the year 2020 and 2021 housing and population statistics actually say we Ghana for oha ejina ho emu aduoson ye mabu it is wo adepa bi now person etenase enyinta ese wo sha se dija mabu no ese wo sha se dija mabu no ese wo sha se dija mabu no okwan abetima fa so de sa adepapa so humaja mabu no se wo ba ma wo mani age ho wo ba ma wo mo ba nya se wo mu chin kona ne mo ma ba transe wo ma ba tie na wo ma enjoy enanyumre ye be jams minimize mabu no be kopa ne mo no anza nanka jam no kra be ba e kwakọ di asa akọ wensan no mo ne ade age yan ni no ese wo mo nyina ba entwini a ye yan kase no de na eka enkuma no de na eka edumpan kase fonton from kase edumpan kase we no mo nyina se ye ma o mani gi hu no mo ti ase no mo se enye abosonsem nko a ene na into the future sa akọcha papa yi eso won fa so kan no ne eso wo mo ya akomfo wo mo hirikiri
na wɔn aka ne wɔn pɛ biara ɛyɛ me dɛ sɛ ne yɛfrɛ wɔn asɔfoɔ densu bosom sɔfoɔ bremu bosom sɔfoɔ ɛne nea ɛkeka ka ho asuo asi akwa baako bi wɔ yɛfrɛ no bosom anaa biribi saa ne nyinaa no ɛyɛ improvements na nea ehia me baako a mɛka a menka bio ne sɛ ɔkwan pɛpɛ biara nananom sɛ ɛyɛ odwira sɛ ɛyɛ ŋmayim sɛ ɛyɛ hogbɛtwotwo sɛ ɛyɛ biribiara homɔwɔ wɔmpɛ kwan papa nkanka ohum na wɔmfa ntwitwi mmabun no mmerɛ mu na wɔmnya nteaseɛ sɛ ɛnyɛ fanfare anwummerɛ deɛ no nko a ɛno ho hia ɛnyɛ football baako no ɛno nko a ɛno nso ho hia ne mmom no nea ehia mmorosoɔ ne sɛ wɔbɛte aseɛ na wɔmagye sɛ ɛyɛ wɔn deɛ ɛsiane sɛ ɔman ne wiase ɛwɔ hɔ ma mmabun no